Ya mechachi a obu biara esama ye ho afinhyapa se afi ebekọ abetre na yeda so yete nkwam. Na sika abeye ye nsuo a ye nom, sika abeye ye kondwa a yetena so, sika abeye ye ntoma a ye befura. Na nea ohia akyekyere ne bia afiri hiam. Na ono nso aba abeye defo. Mohunumi a nsɛm a ahinta ne nneɛma ebua na mede me kyerɛkyerɛ nipa. Menibre se me no ebekasa abedidi watem. Menibre ebekyerɛ wo nea enye de wa kobonim. Because asase we ayete so no, asase we anye ye dia enyere ebegya ne ho akọ. Enti bibi kura wa ma wunua bi. Na unua so entimi mfa enye sɛnea waye no. Na daakye bi no yent ajapare a ye pre ne wa ha no, biara ni ho a ode ajapade bɛkɔ asamando. Asamando po a ye kɔ no, ye nkonkosi dane wo ho. Ye nkonkosi ye ka asem. Wunua wo ne te ya wo maame, wo papa ase adika ne awumpo a wo kwa aten sɛ munko bɔ abusua ɛwɔ ho. Enti onua ne adɔfonom momma 2023 ya ye ba bewurami ye mfa dɔ ene asundwie emura 2023 mu. Na ye mwa boa ye ho. Nia owo bi no wunua ho kyere na boa no na pagya no na ono so emeye somebody. Na ye njai se daba bia ye mabinim be ye nkoa ewo yase no. Na ye pewiase agapade nyina gu asase we so. One day ye bewu agya ne ho akọ. Wunua na ne ho kyere no. Saa no ono nso bewu. Enti agapade na ye pene ye se ye penyankopon sani amensa a mede akyere wo se wo hwe ni wo video ma enye pe. Maame papa enye pe. Ba nsa we bua omo ho nti no a ne ye frɛ ne nsa ye ntimi nyi ba akopɛ mfrim. Nsa we enam se eye num no ebua ne yankontini ye ntimi nka se nsa we kyene we ye ka ne nsa ma ye ka ne nsa se wate ase saa ne nipa so awurade nyankopɔn boye enka esese ye ntimi nya pedanti se nka wokɔ bre na unya bia na waboa wo nua na apagya 2023 ya meka ho asemin meka mwa ho asem nipa bi ne so wa asase we so a bi ba bre na obey na dwen se opese nka oboa no enam adwene a ewo ni tima onkita adwempa ni nti no ne nipa na bra sam fifure di aba no na onso aye se opese odi nipa ne workout ose nipa ne abramo ono anya dode ama wo saa de ne na edi yenya ne nipa ntime mwa ne nua no dia bentia enna saasi we yete so no se wo yisika se wo do ma wo nua omfanya adwuma na aye na dwene se wo di sika na ma ne se omfanya adwuma ne obehye sika na se oma wo nkonkan no ono so nkonkan enti bi so wo ho a na nka opemmoa onam saa de we ni nti no nipa no okae de ebidi aye na ontime mmoa bi. Maame papa moma yenye baako na ye mmoa ye ho na se ye boa ye ho awiase ayedene no entime nya possible maye abrochire ayete no broni se ninui owade a odomani nui a ondwene ho enti na ma Africa fo ye nya chance wo abrochire nka Africa ni broni onkoye adwuma ento na tare na akasa mempa tare no ode akoba bi se momfa mane ya onibi na wo Africa ni ne wakọ akọje ahye wakọje dia magana ode akọ Ghana wunua Ghana ni ne wo saa tare na nkase ode be ma wo no ko beto no antona nko de begu amana tete ani yeka abrofo asem yeka se abrochire gold bi na ha abrochire asase a yehunu no oya abo mumisa de ote abrochire bi ya se ni ntima abutane asase yetim bia buru e ma ne bosene Africa 1 acre aburo otim bosene 30 acres aburo adwene wo buro ni tin bi ni Africa ni tin otin ni sika koja se momfa nhwe Africa fo a omo aba omo ni bibidi wunu Africa ni hia wo no
sika ni ubotom sika na atata so e wo ni botom ba osana serewo ya dwene kitaye na ama Ghana ansei anya president me ka kire mo ne da duai adwene kitaye no na ama Africa asei Ghana asei Ghana mpo ni sa sunuwo pese minkuminya ma menua mebegem ansana me makase mede me hu mama yenye baako se yeye baako na adwempa kitaye a Ghana betima fa ne ntoma pa afura ne ameka kire mo do no nti 2023 mama yenyi adwemfini mfuri yetim ne ye ma adwemfo from mra yetim na mani ni mpeja president oni gold na abecha ma Ghana man ofo ko gye bosia ode ma wo se fa koye kwane no unua na tena so adi sika no anhwɛ mu amokuru no ode sika ma mo se mo mfanye adwuma no baakofo atena sika ne so di akoto private car kese dem president betindi ne achini ahwɛ kuroni nyina so bibia adwuma nipa baakope na abie na adwuma ofa nipa dodo ma ho ye se ho hwɛ adwuma ne yie na adwuma na konkane ama mane na yeye munya bi mane nka na kora nkyerɛ mesima meme ekyerɛ mo ne eye ne ebeboa mo ne ono ɔse obeboa wo no ɔboa wo so boa ne bi na ɔboa wo no boa ne bi a mane ne be yeye president be bia adwuma de whole Ghana every doma enkosi akra company 30 enchina because selfish adwumfinti no omo deda no be wiye sika no mane no nti se yeyi saa adwene firi yetima aborofo kro nga yewo no saa de ni nia broni pese ni nua na adwuma a oye no okoso na ono da achi antima nya sika anye bi ne mma benya adwuma ni beye ba Africa no or condemn no because anya ono ni nyaaye bi to card ma bi se fa ye adwuma na didi ho na me so be yes mam nipa de be condemn ka no se sikura onye bi mma no na fa wo Ghana meyeye ni Ghana seno nsi meyeye ana nyankopon ntoma na mfiri suru megu fom menu watie me se 2023 ye be sesa ba yenshura na ye be di yie ewo abrabom adonenti ka se amen tuaso medina de Bernard